some penny pie, any pana penny one say. Penny wants them, and I see Krum baby, a foul position. The two Macam baby, la samba bada, yeah, baby, oh, no, you're not one. Yeah, and I some penny pa, penny pana penny wants them, baby, oh, no, you're not one. Yeah, some penny wants them, and I see Krum baby, a foul position. The two Macam baby, la samba bada, yeah, baby, oh. Semi robo fu anya sam keto na therefore we ye daka se ni buafu therefore na we kra de san kesa so me kampo ni buafu sai wo mai hene apetre dwemo gia wade amane ba na sam se de ni buafu sai se me kra ke na so kra wuti we yanka wo ke buafu we didn't buy him say. The person me no meal. A copa la chow. Me no mean. Me no meal. Therefore, as a man again. Says the good. Hey, you could not tell me no me and you copa at the end of it. Me no me and no copa pen him. Hey, therefore not I. Me no me and no copa way in him. Then I Debbie. Therefore. Ma hemfie mpanim fo na nkasa fa dwan to anko sa ai menu mienu die miezi wo na ye die si wo die ade na papa be yen ma hemfie mpanim fo na anko kunti no what we ye den kofa ba ye wono na akofa we nmu nyina ba etini ma wono enimu akotene mono ni enimu no mo kofa dwan to anko don't come so ewum therefore me kra ke bofu na wo na ni adan na de minimo na wo kra wo tu ya san ka enya wo de ti waka mate ene kwa so an ma wo nko se ka se kode ya hwe ene ka etu obato enya se papa hwe papa we hu ya ni mu a mate ti do waka mate why ma wo nko why Zamna chagu kokudia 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 nko abufu le bae we fa bibia nhwe mu katema ne se krom ko no mo se mu ntam oni ma hawa me kom na metimi nyina no ene ma we nyina bae kokudia me try to say the ete na atafo a omo pese omo se no omo fa yokra kokudia anya me yonko no chabi bia manenka akumusi ya na bitimi di ho ya kaka adan se de osu wa baitere no ya mi ya sesebe wa dwene da uti me no so sa oni mi namu se de wo awo sie se wo nua na eneme na se wo yonko na eneme na se bi me ka nya sasem kire na wo bu no se bi em se mu hunu a na wo nua na se wo yonko eneme no yonko papa be etika de open se wo ne me nam na bia wo ya ade enye na me fo so se ye da bi eno nche yonko pa kokudia no na matrase mu se maye funso me nua no tema ba onche se fa che me ebi sibiem yonko na so madwen nya adwuma o so wadwen nya adwuma o so adwen da utim no bia na da utim adwen da utim bi na da utim bia na da utim ka wawi abrabo keni se ne de o komu nyina ka onkom adwen bi ni tse bia akwa akwamu na manko bi akwamu adwen na utim na krom adwen de bia na da me na utim be furu ofu se bem je edwani bie ni wa wudi a o me koku efodi obo o meni wofu
Ni nyina ye pɛ. Me. Ofu na me fu. Okay. Ani oba ye ni ya ho na he. Ala ma tsangu. Yeah. I'm Gosiaba. Apa from? Kofa bai, o me ni magu yase. Ya fede papa. Kofa bai. Ya fede. Kofa bae no ne wan. Kofa bae no ne wan. Da sibre kasa. Ala ma ka onu tu. Me ka ba no tu mo de en. Ka onu tu. O mo ba ku cha no tu ni fi he. Ada na otisa. Me te say therefore. O musa yi fi aba. Wa yi bibi mama kada. O me pem ma ku cha no ti ya. Se de abusu. Meni abere. Bibi o ba soso. Bibi o ba soso. Bibi aso na so mo ba ku cha o fi a. Me pede wo ya no. On pede o man ye. Ka onu tu. O mo ba ku cha no ti ha di. Wa musa bibi se ko so ma yi bibi se. Na bo kire. O mo ba ku cha no ti ya. Ada na otisa. Ada na otisa. Ku cha no mo ba me no do on ka ho asem. O do on ka ho asem. Ada na do on ka ho asem. Na bre. Afọ ma hom ne so. Hwe mu ye. Okasa. Piao. Ade na ma ye. Me na me ka cha kwara ni so be sha kwara so onko. Ayeye. Me na me sha kwara ni so onko. Ohima. Afọ brao. Ahe brao. Etie. Yeah. Asama ba ya tagonya. Yeah. Mu fa nchebe. Yeah. Ne kwan so Kafra. so ni mra se ne bo. Ne kan no aka no. Se yento na mo a enemi gwase. Aba. Anya sam kichwa. Asam na ba no. Ya asam kese. Yeah, no kasem. Mesrem. Ben kuma ne fa. Betumu makomira. So. Yeah. Amu jatoa. Takomana mame. Ne kwan ya. Essa bo. O mi tie pa. Yewura so otumu. Say e dey jaw na de ne dia so. Yeah. Ati na. Munim de asam ye. Munim de asam fa. Piao. Afanko. Mo se no se mesi. Adama. Mabo. Na unche bibia msame. Yeah. Mani ka se yewura. Me na ka cha kwara ni so nya. Hey. Benkum. Ohima. Ese ba ko so emia. Isaye. Se sumu ehaimu. Yakosa pen. Ti therefore say yenko fedwa to anko a. Nim se ye be ko do. Amekrem. Na se mpani se so ba nyansafo. Yes, man, I'm on 10. So, je do se ben yo. Yako. Benkum ni. Asebi ba se ya, eya mbusa ba no wate. Bye. Ya mbusa ba ni yesuma ba ni se ni yesuma da motentin na saba na buya no wote ase. Ana men chese na. Asema ba etiese no, kwantra na to na wonko bi no, wo pese chese. Wo de me na 20% ko. Do ni ma ne. Ya de wo suma ye. Ase dem na pa boda na. Wo omamra ne amani ahi fi o so yo. Yes, ya be ko. Ase bi be tutu fie. Ja so kwasa. Enti be mbusa ba no. Wo nkwasa. Ya so ba nyansa fo so na motentin na se me ni kontra pese o ka de ache. Ahi fi no obi a wo de wo yo. Ya so tutu fie. Enti wo busa ho be. Musa ba na. Ya so ma me so wo be na me. Du pe foforo. Yes a twese. Me twese say. Me twese say me nko. Ya be ko. Ni fa me kasa mpacho. Sebi eye hufo ensaye. Ani say. Nanso mi wura kasa. Yeah. Na me say si me so bi. O se hu de wose mfa. O fa nsefo franta. Gampa o tuadua. Yeah, na be kire. Na mo de akọ. Yeah. Mu kasa. Yeah. Anti na ye wura asoma mo no. Yeah. Na kakra me ka ho ni. Eda ne duru ha. Wura we da misire o. Eda ne duru ha. Na na hema. Mo na ko. For the program. Me pese me kata to. Over by. Hwan? Ya valenta to. O se ko bi ne se. Ko je hwan? Na na hema se. Me pese me ka. Hwan? Na na hema. O mo fam na me koye den. De nti ase ko bi me wura kasa na no de dem. Ono so ba e na akwa ba. Timpanyin se wada na o na egu abonten. Na ne ba. It won't come coach the young room. No, se miura from so be any no. Me ba na kofa ba de me ba me na me share so onwane. Adan na ne afra na o mani dwane ye no. Mo ko na mo kokko che no. So, mo munyi ya no. Me say ya na ka menya den. E so bu fo no say ya. Na ka menya den. This one him this ha chop we mu dia. Enye nke ja chop no pa. Asa goro. Eso asempa no. Asa goro. Eso asempa. O kaputom. So wono so. Ko kaputom. Bomba shikurei. Mame. Ini. Babu. Nani ona meba? Kunani? Mame. I want to say.
Nana madu hoye. Metum pasa kakra na baba. Metum pasa ko he. Me fa kurom kakra na mahwe. De eko. Akuta ase. Mama komre. Ah, se na wadwen asa ho ato. Ha? Ise se wutum pasa. Ai mama. Da yenye pasa tuta ase. Wutum pasa. Mama. Ai be. Na wo fa no kure mu a wutum pasa. Ese wo ho nyanto anafi odwene se wo ho aye wode ho. So de sini pokukura ka kire wo se ho ento. Na ese wo wutum pasa wo kure mu. Ko pede. Wo nyanto ndi wo so da nchinchi sa. So ate. So wo fie. Mama na ise you know me ho ato me hwe ise me ho aye me den ise you know me timi eye de me o se me ye bia so ho de aye ode na so no me ne de da wo so eno me ne mfiri wo so enti nya wadwene se wo ho aye ode enti wo betumi anante ba bia wo pe bia ntumi nya sa okumosi enti kuro yi ma oti enya wadwene se ye de kuro achew wasan se wo ho nya wodene na so wo pese wo fa kuro bo obo ntimi pese wo firi kuro mu ha ebe ya ko waja kuro mama na nsem o mo ka fa me ho nyina no enna me kokumosi enna me se me ni mitima ntia mo nkominti no me na me te ho no bibia anya me na me date ho no mama asa tere wote ho na so no me da wo so tere asa wote ho asa no me da wo so enti na me se kuro yenya wo de enti ko waja kuro na honto ko na wo honto na me so ha se me so me nyama so bibi mama me ni ba bi akọ wo tetere me kodwe amne ya wo me ni ba bi akọ wo yare a me honto me adidi a me ni bi adusifo fie nyina na me di wachi na woni so ada ho kakra na se ko waja kuro na ko tena kakra ba honto na me so me honyo me so eno so wo se da bi I'll go. Why? That's my pacha meal. Hey, Amanga. That's my pacha mechio. Mejuso. I no pay the dinner do by me fear. 9 months, man. Sasa fukru dachi hin aba. Intiminyende. Osemi ka cho se asafukru dachi hin wa bantini no ba. Na me anything. Pacha ne de mini. Okache se mi nyamma. Dachi ma misro yonko kwacho. Dachi ma misro midnanan ndim kwacho yonko enya se na ima be kume misro nai why kwacho ankasa enya sa me kwa na ima be kume odem be hye aburam akum misro me kwacho ati aso nai misro Sorry. chomi dasi Okache se mi ba. ati mami ekomu ya na mefuru mu ahye me hana me hana wo de mefuru mu ahye me ba bi akọ na me de furu ma ne hye ya wo firi ha se wo firi kure mu ya ka kure mu afa se wo nka ho wo furu ma de hye ha e firi se me wo ha se no me ntimi mfa furu ma ne mfa nko bo si kuro nti wo se me dua na nti ma dua furu ma ha no nti se wo ka wo mo kuro ya ka de hye wo ka ho ha ade hye no ko ya ngu bebre wa ha wo ye ko wo mba bi so ya ka wo mo ka ho nti mfa no mba ho safo hene mini ba bi akoma me ekomu ya na metena se dachi ma ewo hoyi mini dachi ma age so wo le betiti entema me
Me na me catch you. Wo boda mana. That you my oba me pen no ma me unim say me that you my oba me pen. Ana bibi na ya wo. Ana unim. Wani so ya biri wo ho. Ya kan se ma na oka da ache hima asem. Ya kan se ma na oka da ache hima asem. Da ache hima nti wadi ya mia wo wi ase no huni. Ha? Ana ho se wadi ya mia. Ma me di ya mia nya na me kokomo se me na me te ho no. Omo time me ni atamfo omo ye e de me fa kuntuna ase e de me fa time mu ene me na me te ho me mu ye. We no ma me hu se me da ache hima me ni do no age se ba ko awu. We ma me hu se da ache hima me ni do no twasa bam. Na me ware no. O kro be so. Na ma me unim hwe wo amafamu nyina ha amafamu amani amafamu na me dati ha na da ache hima so dati ase a. Na nyo no so me ware no. Wo ba ware na ko hene. Efie na me de ba. E de ba fie we. Kofi mosi ene kamale chofie na wo ba ware da ache hima betena. Ma me catch you. E wo musa wo na wo me dia. Fie me ni eba ma me ofie. Me ni fie iti. Ma me de me ka bia utimi nya no. Me nya catch you say da ache hima na me ware no dia. Me ware no ma me. Enti kwa no tum. Wo ni fie ni ti amate me so me ni fie no nkon. Me ni fie no nkon. Wo si ko kumosi okoja wo no me na ma hwe wo abeti sadi. Wo da ayare kata so nyina no. Me na me te wo ho matete sa. Na se na o ka che me se wo be ware da ache hima aba betena fie. Enti na me ni usutumi a. Ma me na wo so ka so oba memedi an wan di na bebo. Enye mi kwaku mosi di na bebo se oba memedi. Wan di na bebo. Kwaku mosi ni pahunu. Kwaku mosi a wan trefo. Sa na me ka no. Kwaku mosi ni pahunu. Kwaku mosi a wan trefo. Kwaku mosi a eda abo wodam. Oba ware da ache hima na enye fie ha se. Ene na akọba osisen ba bia na ade no ko. Se wo kọ waje kuromu nso no akọtara ho so akọ na ho nto na me nso me nya ma ho medise. Ma ho medie. Ama mi bo fuku a. Me koda ache hima akra ho. Ma me. Me koda ache hima wa ba. Ko tiri so wa pampa. Na no awari yasem. Afi ye ya. Obaje ne ho me na yi. Ye na ko bodu emu o. Ye kokunu. Sabi oye yenye. Ye kokunu bi anu se mhwemu se. Oh. Dache hen. Say komo ni yedi. Si yedi nkomo. Yedi komo ni atwen dache hen ma. Enti komo na bia na ye guso ye boye. Enya sam komo won tina me ba. Dache hen. Na to boase. Why? Na bibia de dana kwan. Enya sam ketu o me se ya buni duamu ankasa. Dache hen. Mami oya trofo. Ye ba ye waje emre nyina. E kame nko ade a na ka yenko. Bema. Debi ona. Oya chiame ana. Ena sembi a meka no waso mi. Ene de yemfa ho. Na meka sembi a no waje afa ya den. Na de o kan wo boa. Na dache hene se. Tu sini. Se na hima. Na haba na otete. Hey. Osrani, wo pay me akatem se mi edusini. Metete ahan. Ja so ba na ahan na obeto ye ni ti won. Me yo hima wate. Me yo kwama hima. Ana aka se me yo akonya keto na beti so no. Wo be pia ka kire me se me edusini. Me ka kire se wonnim. Na se wo bi wa no kasa se no be ma chiu de dua. Wate. Wo ba bi wa no kasa ma chiu de dua. Obejira ha be pie me. Inde nya mete hai ana be chini de dia. Dabi da che hene. Me sro bebre wada wroma. Sebe. Abuo bi na ebutu abuo bi kire na so. Na ka ono no one se ne hwan. Ni nyina efi hin. Na da che na se wunya abotre sa ba ne sa kra. Ense se ono obekasa me sa. Oje ono yo sra ni o. Me so asrafo no obi o ma hinsia. Eti se so kasa me sa. Mranti. Ayedi. Na ka be yeden. So no nipa me ye. Da che hene me si to obu ase. Bibia ye to obu ase. Etobu ase ewiem ankunimudie. Ye se wo di brebre dwabo atete a wo ne krona. Eti to obu ase ma me. Ngosi da be. Me wo di nya to obu ase. Kosi na hia wo ba ne de wo ye wo yere. Me ti me na da o. Se se ye no ma mienu. Awo se ba ko ba. Se o baba no beba ana se
Wodi msika kokko bebre me. To be yi baako. Ache hene. Eno na maka kire wo no. Me se bibia ye ntoboase. Enti se ne wo ka se me baba ne beba ana se wo sika kokko no. Ni nyina ye ntoboase. Me se onya ntoboase. Wa hu. Eno de yi firim. Emle tintrin na no menya ntoboase. Ti yi firim. Waku. Ese ba wa ba no. Pese ma oti ase asembia esi wachi onfa. Asembia esi wachi emfa ho nkohyem. Asembia wokoya esi ye no wo ba ya wonte. Ananom epese wo firi sansem nimtina wo firi hansa na sansem na esi. Daache hima akwara na firi ye edi na bodua mu no. Ba bi adua no wo mempese wo di wani kura abehwe ho. Emfa ho kura enkonko ye hwe ho. Minimi se wo daache hima nti wo be wadwe se akwara no. Wo be kwakosane no hwe yie. Na wo ye tufu a wo mfa maka kire wo se donko de wontimi nware de hye ma ne nye yie. Asa se wo ye donko ntini ama wo dibire wa ho no ma wo sum no. Nya se wo mo de o maja pade a chewo. Eti sa wo sum wa himfi ho no ma na no nche se fada ache hima nso. E ware na ensi da. Sauti. Mame. Me kama waswati. Me ni da ache hima. Ya hye ahobo. Sa ji so wo na betiti entem. Mame da ache hima me do no. Ana no so do me. Mame. Ana free ye no so seko wan ko jema ma da ache hima ka da ache hima no. Ko ware da ache hima. Mame, free ye no aboa me. Ama ne da ache hima saba be kame sa. Mame, nye do be kan metie. Nye do be kan metie mame. Nye de me kana beti. Ai me kama wati. Enti wo ka me se me ntie no. Wo kama mama so ate. Wo so bie wa so ye na tie ni ye. Mame, wo papa kokumosi, kofi mosi. Ni kurom sa se mo ebinsi woda. Se donkwa aware ode hye. Ana me ankasa kamala cho mi kurom kuro ebinsi da. Ebi kuro nsi da. Se de donko ebe ma ode hye se wonware. Esi mu sei e ba da ba na de beba. Wo na ba hye samra no hwe me ka kire. Se mabre wo. Mabre ma hu si etufo a wo mfa. Wa ye tufo ante. Ye tufo nso a wo nte. Enu nti me mabre. Odentwo ono ne baba ba ko awaka. Wo ma huru se ne atu wo nyina no aha. Se wo wira fi nso a wo de wo ho ne nti wo wira fi se wo wako ohaw mu. Ehwehwe atu wo nyina wanti mi ansesa. Wo emoja wa fi bi. Wo nipadua pro mabre o na mete wo ho. Na wo nti na me yare na mi wo nipadua pro. Wako wadane aboa. Ye wo ba wiase wo nipa dane aboa da. Waso odinti wadane aboa ko hye wiram. Awi wira. E wira ni kwanse wo we. Wakowe. Ene wasa ba fie. Aye nipa to nti wadwene muntimente. Ndi nipa adwene ntimi ma wotirim. Ha? Me de mabre wo. Kwa kubo sie. Mame. Me sese me kan kire. Me ma antiti mi nkome. Nti sese me. Ma fa me ho adwene. Me komi kuro. Me ko majam. Mame. Me ka kire se me eye madwuma na me ye. E wa himfie ho. Ana me ne se wa no so ya hye ho bo. Sie do ye. We kwasi aboshe no wa hye no. E kwasi aboshe no wa hye no. Woni ho na hye ho bo. Me se me ye se wadwene eni mitirim kura se me ba no. Se wotu wo ya tiase awuo. We wotu asa wo ba. Felu se me mame o pa me ni je. Na so me menya kan taw se me ni da chi hima. Achi so wuo ene betiti enta wo no. Minya na chi di da. Da chi ma na wa no me do no. Me do da chi ma. Me do no. Dachi ma de betu asemu. Isedi na mkeka cha naima. Alright. Na no munche me why. Ni baby alko. Dachi ma. Sa wo ni nifa hene no. Therefore madama, me ni fa hene na wate agini. Ana ho so ni benkum no. Mbacha hene na fori twantwan kwa me ni benkum hene. Ye na ye kosa no. Mo kwasa wo he. Wo ni ma de afre no sa. Wa kosa da. Bacho ye na nam komai. Ene ma me tie ma me nsewe. Asampa ni pa. Onipa na pa ni wasam.
wiase mu asɛm mpanipa onipa ne pa ne ho asɛm due wuta mpanyina usa wani memu adase kumu bebrebe de asɛm bɛba da bi asɛm wante da no odi ho adase hwɛyie le okoni nko da ramon sansan mesumanu awia kete wiase mu asɛm mpanipa onipa ne pa ne ho asɛm Asam pani pani pana pani wasam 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 dio begwo no eno ana obetwa asam wante da odi wan dance enko ho ati wana me friba that's krumo bebrebe efa hun kosihye Kon sa bebrebe asamba ba da bi ofi funfrania